anso akwakoto amano se wono wo hwesa de wosi editu ba ya wono na mampani John Dramani Mahama bra wo kono enye wono nko enekwa sanse mpani sentesu nko nante enti wone National Security Advisor Ira Prosper Douglas Bani ekwai afi Secretary to the President Dr. Callistus Mahama ekobi saa na nesuafo a wono ne hwe amana ne ho nsem so Ira Samuel Kujatwa block wa wono ane North Tomra Shebedweni wono nso ekobi Deputy Chief of Staff in terms of operation Stan Zogze Dogbe enso ekobi sada ena drama na wo moka ho no edoso na yewura ngwema ya ye kan na asemi afi apem ahenkono aduoso nnumu ena wo mo wo no na no nso kura no wo mo wo no benim boso mene da na etoso miensa woye obi a ye kan Gabon ho no a woye manyoni de nanso no woye srani na eno ena wadidi di mu a 2023 ho ena wo twetu na etu no so no wantoa mo bia nkum no na mom wode kokwachi mampani ede ne kokosie ye wieye wo babetena akonwa no so na emu ena wono mato aba na wasanso ayi ne bio na eba Gabon wo mo bambosem a 2020 ho sei na wono ena woye penimpa otua wo ma no ya sesei wabeda mampani a ene wo so akofuna mo so ya mampani John Dramani Mahama ede nani onyam eko akwakota ekire eye dumienu kaseyebo Sompa 106.5 FM Accra eno nso ewo Facebook wadwenkire obetime de aba na bere no eko no ansa na ede anu ebesie ya kenkan ede amawo medo wuram ewo Gomua Central eno ewo my Ghana mu na pania otua wo ma no se mrahye bedwani eyiru akwame asare wo ben dodo na abɔ no mra ne se A+ wono ena de chopa kase pa ba wo se ekura ekuta no akyekede ka ho ne kotodwe egu fam ne nsada ne nsayem ekura se waka wonwe na wo de chopa kase pa ena ema kane mrahye bedwani de ba Bogatanga East Yira Dominic akuretenga yini ya wono anso ne ye abanlo ya pani wono nso no mo ya tentene ne wo hweso ene ensem bi no mu a wokeka efa no ho a wokokotwroe e wo wiase nyina pakese so ya na entwa yie na wie ye kura no wosan pepa firi ho nsanse wo hunu sade woka no no ankoyie ne no ena watwro ho krata tententen ede aba se we die wopachew emfa ho ne se wono mo atwe na bo so echese wono wone pani emehia wo frɛ no se wono ne begina emranim ya ni nyina na Ghana fobi enso etwetwe ne se wo wianam na asema wokoka ye ne se appointment committee ye wo mrahye badwafie no yewura Dominic Ayini ema wo mo 500,000 Ghana cedis said de ebeyo na wonom ebegina tum no wababeye abanlo ya pani ene eho asem ewie ye no wosan so twro bibi kura na asefema no eya ateni a ye mfa nie ya nyame kura empe se ebebobi ewo twro nom nanso wokan wie no wose wanu no ho na wode chopa ena ema pani ene se wotwroe ede to social media ene mongoma Facebook ho no watwra akwakoto nanso wasan twro ne krata akese ya emuwa se yede ka asuafo wo mu book wo kenkan yanka we de meka se pamphlet ena waye ya wono nyina no ensem ewo mu no eye chopa wose eduba bia akoda pese wosua kasa no ya na no etime pepa emone kan nsem bi no nkura de kire mpanimfo nanso ni nyina no yenim safe no wosua kasa nti ya ye nhyeda emfa nkwa adwendwene mu na mom ya dodo no na ya tenetene no sede be na obehu ne sede obesi aka no enti ensem a wokan ye ni nyina no ohunu se entwa ye eno achi ene a wode kan ye no nso eno nso na enye ne papa enti oko Facebook no so a ensem ni nyina ye de ato ye wall ho ye no nso obe kenkan bie ewie no wose Dr. Akrotengi Ayini wono ye ka emrahye bedwam hokura yewura A+ kwame asara oben wakoho ya pani ye dika wo hopen eno achi wabobe ewo ho na ni nyina no de wotwa sa ya na wonim se nachi achia de obesere ne se pani mfanche no na nyame nso mfanche ne bi na emrahye bedwafo nso ma wo mo ntwe enkowo mu se eno ho nti no wo mbetietia no ana se wo mbeye bibia ebetumi aka na fe we ya wo kan no na wo sanso akire mu se ne chopa no ensi amanyofo nyina so wo no ebetumi aka bi ede ata na chi
sɛ pani ɛmfa nkyɛ no na afei wɔnhu no mmɔbɔ na nyame nso ɛmfa nkyɛ no ɛwɔ mu sɛ sɛdeɛ wɔ sika no no wanka ne yie koraa nanso pani korɔ na ɛna ɛbɛtumi de akyɛ sansa sɛ wɔba wɔgya ne nan ɛde gu wɔ serɛ so a ɛnya deɛ a wobɛtwa atwene na mmom wobɛhohoro na ɛno akyi no wasan so adwaa no abɔ ne paada bɔ ne pampɛse na wasan de no ato fan ase ama mframa papa bi abɔ no ho ɛnso na nka deɛ wayɛ no ɛyɛ abofo nsɛm ɛyɛ abotesɛm nti wɔtwerɛeɛ no ɛna wɔse wɔsusu paa sɛ ne nsɛm a wɔatwerɛ nyinaa no ɛbɛka panin akoma na aka Ghanafoɔ nyinaa nso akoma na ɛnam ɔman no yiedie ɛne dɔm no wɔn nso yiedie nti wate aseɛ na ɛba ne saa deɛ a ɛna ne wɔfiri n'akoma mu ɛne ne biribiara ɛna ɛpa kyɛw a wɔasuane Honorable Kwame Asare Obeng ɛna wɔde ahyɛ bracket mu A+ na wasan so ato bracket no Member of Parliament Gomoa Central yɛto akaseɛ no so na yɛwura nsɛm foforo mu a mefiri Gomoa yi medu wura mu ɛwɔ Asen South na Asen South no aban krachi ya ɔwɔ hɔ ɛyɛ Honorable Jonathan Birikoran na yɛwura Birikoran ɛna wɔde ato soɔ sɛ na ano na ɛyɛ adwumayɛfoɔ nyinaa da Midday saa Midday no ɛna mampani ne dɔm no wɔn bɔ dwa kɛseɛ ɛwɔ Black Star Square wɔkasa kyerɛ adwumayɛfoɔ na adwumayɛfoɔ nyinaa wɔ hɔ saa da no adwumayɛfoɔ nyinaa ɛkɔ holiday nanso ɛnam sɛ yɛsom so mpɛnti no yɛma ohunu sɛ holiday biara ne wiase enkosi sɛ wobɛkɔ adamenam na ɛno de obi amagye sukuu fees mfiri hɔ obi ansɔre nyane wo sɛ sɔre na kɔ adwuma enti yɛba adwuma ɛba bɛsom ɔman yi ade esi hɔ nyinaa yɛbɔ so ɛde kyerɛ wo na no ɛna wɔhyɛ ase sɛ wɔn deɛ saa Midday na adwumayɛfoɔ nyinaa wɔ fie ɛnya de a obegya sɛ wɔn ne da na ebi nsɔre bɛbrɛ a wɔpɛ na ebinom nso nkɔyɔyɔ deɛ sɛbi ɛmfra na wɔde bɛyɛ nsiesie ɛwɔ wɔn mpɔtamu sɛde bɛyɛ na efin bɛfiri wɔn nkyɛn ɛsan sɛ twerɛ no koraa ka sɛ ahonenie ɛne nyamenie nanam na wodi hu ne nso a ɛnyarewa pii hu a wɔdwane ebi te sɛ typhoid cholera nom ɛne malaria wɔn nyinaa dwane ɛde firi wɔn nkyɛn na yɛwura Birikoran bra wɔn mo yɛ wɔ nyinaa no wɔkyerɛ botan na nisuade hunu nti a adwumayɛfoɔ nyinaa da no wɔn ankɔ ankɔbodwa ankɔtena ase anwia ankɔno no mfa America ansa amɛda fie ne mom wɔn de yɛ nsiesie saa bra a wɔkasa no na yɛn nsɛnkyerɛfoɔ wɔn mo wɔ hɔ na obi sɛ na yɛ Midday a ɛna nyɛ Saturday a nokore oba ase ano ha no a edu Saturdays na aya na ohwɛ edom na ofre ahanu te kurom no nti yɛ draw letter yɛ sɛ ɛna ayɛ Midday ɛyɛ holiday no yɛbɛhwɛ na instead of Saturday yɛ de aba na Midday Thursday yɛ aba na aba besiesie ano kuma no nti sɛ abosu we no ɛyɛ ano ɛne yɛapɛkɛ yɛaba ado a yɛne nananom ne asɛm ne nyinaa ka bom na yɛsiesie kuma no sɛ ne bɛyɛ a yɛbɛdi ehu ni wɔ yɛ mantam etu hwɛ na yɛaba marketing kurom no nyinaa yɛaba yɛsiesie ano na yɛn nyinaa bi di adanse sɛ bosom yɛdi wɔ bie mu no yɛbɛkɔ kofufu ne akɔ akɔsiesie ɛsiesie na ɛbɛka kyerɛ anofoɔ ne asensafoɔ nyinaa sɛ ɛyɛ efie na ɛde kɔ yɛn nyinaa yɛnyɛ ne yɛhu sɛ every Saturday bi edi bosom ne kan biara bɛsiesie ne mantam ba assembly ne deɛ yɛbɛpɛkɛ lɛtɛrɛ yaba ne yɛakɔ hɔ no na yɛakɔ akɔsiesie ɛmoma no nso ha no ɛne yaba na yɛ nneɛma ba bɛsiesie bere to bere nyinaa no ɔmo nso hunu sɛ ɔmo siesie sɛde bɛyɛ a yareɛ ɛne wɔ nyinaa ne bɛyɛ no ɛbɛyi afiri hɔ no adwadifoɔ a ɔmo wɔ ano no in fact ɛne ɛba a edwum ha no yɛne agye koraa because wohwɛ efi a ɛwɔ edwum hɔ no na adwadifoɔ no nyinaa no bɛtumi yɛbɛba ha no yɛka kyɛ adwadifoɔ no nyinaa sɛ ɔmo tɔn ɔmo adeɛ wie a nwura na ɔmayɛ mo make sure sɛ ɔmo siesie edwum hɔ no kamakama because ɛhɔ nom na yɛtɔ yɛ aduane a yɛdi nyinaa yɛ dɛn efi nti adwadifoɔ no yɛbɛserɛ ɔmo hwɛ na biritu nyinaa ɔmo ba dwuma ɔmo bɛpra hɔ no ɔmo wie nso nwura no mbɛn no ɔmo bɛsesa nwura no nyinaa yɛ dɛn ɛfiri ɔmo sɛ ne bɛyɛ a yɛbɛdi ahuni a aduane na yɛn nso ba bɛtɔ hɔ no yɛbɛdi no ɛnkɔfa yareɛ nyɛ dɛn ɛmbrɛ nti adwadifoɔ no yɛbɛpɔ ɔmo kyɛw biritu nyinaa no ɔmo siesie ɔmo yɛ ɛyɛ aban krakye pani a wɔwɔ Asen South
ɛhɔ ɛna yewra Reverend Tim Fojo wɔyɛ mmarahyɛ badwani no na wɔkyɛ sɛ oba baabi te sɛ andɔye a ɛdene paa sɛ memene da obetumi anya dɔm ɛte sɛ na waka kyerɛ wɔ mo sɛ mommra na yɛnkɔ siesie nanso deɛ wɔn mo yɔɔyɛ no ɛburadwen ne nteaseɛ so na emu na mpɔtam hɔ wɔ hempɔpɔ wɔ hɔ mekyerɛ asenhene ya wɔ asena ndɔye wɔno anso na yɛ adɔntenhene ɛdema apina kuro no traditional area no wɔkyɛ sɛ no kwasɛm ni deɛ ɔna boayɛ no ɛburadwen ne nteaseɛ so na wɔkyerɛ sampa wɔyɛ kandini na wɔn mo a ɛwɔ hɔ nyinaa mo wɔ mo nsam ɛmfa papa na ɛfɛ wɔn mo mpae panta n'akyi esansa deɛ wɔpa ahonie biara no wɔpa adwuma ɛho teɛ na adwuma papa ntumi mmerɛ ba ne saa nyarewa nso ebefiri wɔn mo mpɔtam mu saa bere no na yɛn nsɛntwerɛni Erika nan wɔn mo kɔ nyinaa wɔn nana edi akyire nana ata banafo yɛ ɔtɔ so mmiɛnsa Apam no bra mayanente say the obviously amansana 4 years tani efen the toilet mo sabe ye gas ye this one great to say you got great to say so don't fall never any ɛne a woti ye ɛyɛ wɔhena wɔno no wɔ asena ndɔye wɔno anso na yɛ adɔntenhene ɛdema epimenim traditional area ya ɛwɔ gomua ɛne nafa na yewra Erika nan wɔno na nsɛm nyinaa wɔto ɛdema ne yɛn medu wura Kumase Santema ntamu na nso Kumase Metropolitan Assembly hɔ na medu ewura KMA ɛne wɔ mudini ɛna abɛte ase na wɔhu ne yie na deɛ mebɔ so deɛ ɛyɛ nyiresi brɔfo wɔno mo de krataa ba ya krataa no wɔno mo atwerɛ ne tententen ɛde akyɛ sɛ firi sɛ yɛdi adwumayɛfoɔ nyinaa da no ɛde korɔ sɛdeɛ wɔno ɛnetua kuropɔn na no a yɛfrɛ ne sɛ Kenzuba afe yewura Dr. Moakohene wɔno nso koraa ɛbɔ so ɛkyerɛ sɛ wɔn mo panyi so no Santimantan no ya na henkuro pɔn no ɛyɛ Kumase ɛhɔ bɛte na ate yie ewie nso koraa no Kenzuba ɛsan de to so kyerɛ sɛ wɔn mo egyeagya wɔn mo nantwie bankyere na wɔn mo nante tese station kotere saafoɔ no nyinaa no nkan hunu sɛ nyɛ wɔn mo de abie so obie wɔn mo ma ɔkɔ mmɔnten so a ɛbɛyɛ polisafoɔ ɛnkwan mu nam na wɔbɔ saa nsɛm so no ewie ne wɔsan de to so sɛ wɔn mo nso a agye baabi a nipa bɛfa ɛne baabi a kai bɛfa baabi a kwan de da nka wɔsɛ dida dɛm yi ho sampa kuro no fa ha opie ha bro no enie wɔn agye ho nyinaa di dwa na ebinom kura fa hydrant so wɔn ato so nyinaa ties de wɔn container asi so no saafoɔ no nyinaa obeyi wɔn afiri hɔ ama kwan adam ne nyinaa ɛyɛ blue light bra awere ho sɛmisi hɔ a ogya hwenhwen ɛtɔɔyɛ tɔstɔ baako mu ankasa abre no nsukuru ama kura timi dum no nanso ɛnam baabi a odumgya adwumakuo bɛfa akorɔ wɔn nyanti ɛma abansoro ɛtoa so bɛyɛ sɛ deɛ wɔ hɔ
ni nyina eka no bie na no ene ho kratai wono matwero na wode aba no wo kyese sesei wo mugu so sade wo kan no saara ene beyo enti ba bi te se edum kejetia pampa so Dr. Mensa Zoo afa ho ene Dunkirk mo Roman Hill ne afa ho nyina kejetia market adeshe market ka ho ena alaba ehon so eka ho eho nyina wono be prapra ho ama emu adeda ho na enema nyina nso akokama na wo ka we no wa kyese ene ebosumi ni da etoso miensa na mum de etoso num ede kro no uni a obeye se chinchin a ho ena ade obi bibekọ no emretia bronese prohibited na emu no na sompa kase yebo epine na yene public relation officer de wakasa edema krutam no bedwa no mekire Kumasi Metropolitan Assembly no maami a woda no maami Henrietta afia kunadu aboaje ena wo kyerɛkyerɛ de mpanimfo aka sɛ de ebinom gye wo ma no de asibɔne no nyinaa na nwoma ɛda ɛtene wura no wo hwɛ yɛn Central Business District de bi te sɛ dum kititi Dr. Mensa Zoo ho ene ne keka ho na kɔfɔ dodo na de wɔn dwa wɔ kaa kwan ne emu kaa kwan ne mfimfim bebo ni frɛ ne sɛ median na ye hu ne sɛ ɛha adwinpi enya de ɛbɛbɔn obi kita kaa na ɔfa ha ontumi nkɔ ontumi ma nyina na kaa no abɔ afi so obi so na etwa ma pedestrians na waka nti complaints ne do so yeso so ye hu sɛ ama ye kro mu no ayɛ tan enkoyi nti na ye de ka sɛ ba abɔnten sɛ obi bia mfi hɔ na edikan no na chief executive mayor e de atuga ọma ọmụ days bi ema osan extend nti extension no na aba besi first May nti ka say de na yen kai bo a ye de bo ọmụ e wo nkita hudi a akodada sɛ asema ye kai no asemhia na sanete pacho ezedifo ne wo kom na e OCPD on ọmụ wo mu mi no ọmụ ye nkofo a ọmụ free baby e betena hɔ a ọmụ ni baby ọmụ di jafra ọmụ hu sɛ nkofo aba na ọmụ so baby ene ye nkofo so ọmụ obia ọmụ di ja in satellite market ni mu to say race course na nefia ko bi ni de keka ho e na ono aye na agent so ba di ni ga e o ka kwan mu nti bi mu obia e wo so mu di ga ya e ho no so wo be kɔ ho no omo se ne megu ho no so mu ebi mu baby ebi mu so yenkofa omo ni baby omo di ga dada na emom omo se sa omo ne mefi baby omo abeka omo wo ka kwan ne ho de wote ne no ene ye kasamafo edema Kumasi Metropolitan Assembly kama KMA Mame Henrietta afia kunadu aboaje wo wi ene wo sande to so kire se Kumasi Metropolitan Assembly no wono mo wo emra ebo wo mo ho banbro ni frɛ ne bylaws sa bylaws no ma wo mo kwan pa se obi bia obeye tintintintin obeye nsani animu te se afuntie dinkra de animu no ba wode ne niema bekwa kogugugu akwan ho atonton ana ba bia mra no ma ho kwan se wokokotena wobekwa akotena no mra no ma won kwan se wo moje sa niema ni nyina na wo moje nso a ekwa aban kokum na cho so fa ko na won se bi mati movement no eye free kakra but if say say if you want kata if you mo pem every ho if you mo so eda so ete ho to compliance no dey if you adhere to if you so nta but that driver dey you be ko ma ko senate na so bylaws no ma ye ho kwan say obi eya so brachi ana so den e wo ho no ma igna bylaws no so etime se sane ne ma oboni be kata confiscation of items no ama ni penalty fine ana say items no e perishable na ni pa ne ma e ho nya so de go ama no asai odia na odi ama orphanages and say prisons na are useful to them. It is our Republicans one so stand be obi na so be physical with us no dey. Emra will come mind you might have to hand the person over to the police. Na emra na taking a cops. Wobapa Henrietta afia kuredo aboaje ene ne amansan di nkuta ho edema Kumasi Metropolitan Assembly a e frɛ ne sɛ KMA. Yentu ansam no so na yengura bambom enche bia na ofa wiase nyina pakese no so a obohu se wono mu a wo mu hu moja na wo ho femfem wo mo dodo na ho femfem wo mo pa esan se Facebook no so ne YouTube bia so de moja koto ho na wono woni momra wo ye in law na de koto ho pe anhwe Facebook fo wo mo aloko yesi abloko no ade se o content na de to so no overwhelming na eno no
ena ebinom de kokoto social media ho abi obo ho se wo mo de brantan eboro emma pa ya bo wo mo deja ewo social media ena ene Ghana post sadom na wo mo service with integrity wo mo de ye adwuma ena wo mo ne wo mo ewo alatamamu enso ekansi ani ekɔwie saafo na wo mu di abɔnefo semi wo mo sa wo mo panchi ai no enura ye boss wo ye kase ye boss ede ma wo no ma na wakidnap ebi eno na police sadom no kire se nye wo mo nko na yoye wo mo ne National Signals Bureau NSB for eka bom na afi alata police fo a wo mo wo ho ena saa kidnappers otime ekoso wo mo panchi eno achi no hu se ye de ba beto pakese no so a nipa miensa bia no wo mo butubutu fo mo a wo mo nim te sa ponche hansi osam mu na ewie no nipa ba ese nwotwe bi nso wo ma so wo panchi e de aka ho a saafo enso Ghana ha ene binom wo ene binom nso wo alata na emu ena wo sompa ye kase ye boso no ya ye fie he ya obi ani bi no dodo na kan statement no Sompa 106.5 FM ye ne posi sadom no wo ba wono ne tua wo ma no na woni amansan di nkuta ho ACP Grace Ansan Kurofi ebo nkomo ene wo kyerɛkyerɛ kwan ya wo mo fa so kra wiawiaye de wo mo tuoto wo mo boa wokonya asafo yi ɛso wo mo pan kyibere kwan wo mo pesika botene bi ene agye wo kyerɛ mu no obrempon kase wonya adagye atwe ne nyina beye na watching ni eche kakra na ye se video bi ene nam social media so na police force so yenya ho report nti efiatia ye nhwehwemu no mu na ye de ne na mu Ghana mantem na hodo ena ede ye kopie mu Nigeria ye kodu Nigeria na say ye ma Nigeria police force so eboa yen nti Inspector General of Police Mr. Christian Teteyohono inu IGP ono so Nigeria na omonso ebeso yase nhwehwemu an nkakra ne senyame adom yen sakoka yenu ameya na omo ho akokemu emene yetimi rescue omo na rescue na chisu 24 etechi ena yachi enwotwe yechi mu miensa Nigeria ena enum aka no so yechi omo wo Ghana ha na yegusuwa ye nhwehwemu no yenyamo anu nwieye na nyame ya adom na se bibia akota na ye wechi nyina ye bema maso ate na mo de adamotie fo nyina ye tie sompa wono na ye kwankyerefo a wone amansan di nkuta ho e oposi sadonum ACP Grace Ansan Kurofi ne ene yetie ewi a wa amana nso na ode afutuo eto asoma Ghana fo nyina na obi bia wote sompanka se wo ho abohu se ebinom nante wo mo a wonhyede nim wo mo wo mpotam ho wonim adwuma titire bia wo mo yo wo mo koba ana wanya adagye agine baabi hwe baabi ha buruni se loitering and 10 if you see something say something was a utiam penimfo na so se de beye na na eti se amma temamufo so one day na suppose ye adwuma no no ntete ya ye dia ma ye ne say nsem timi ti say ya ye mu hwehwemu ye say intelligence kakra wanya information we kakra bisa we wa ha ye de ne san kakra the actual details of our operations in the meeting fund to abonten bambon some the enumu na ye de ne mu an say e de copy mu Nigeria send ya Midday kan na mental de mensa kan ye nuamba no ye di kan ye be magana fo nyina reche mu say Ghana Police Service ye wo ma mo na mo bambo ehu hia ye ntini esese ye bia bo Ghana ni bia ho ban ni obi o wo Ghana ha bia ho ban no yeguso de dende na yebekoso ayesa amamo ne etosu mienu ye nyina ye ma mbambo ehia ye na se ne etosu miensa se bibi ni na se obronika suspicious hu se bibi is suspicious hu se bibi ensheda nkoyi hu nipa bi na enye na wa ya we posi asutre na yenso yetu hu anamo batobia enya areshemu na monka makoma ntomo yem se police ye kra mo bambo ni mu ededende ya eya GP ne mranti ne mabawa ye nyina ya tie hu eguma ye hwe se ne yesese ye de to akwa mu ne patrols visibility snap check ne bambo nhyehye akodo na ye de egu akwa mu Ghana fo ehumba Sompa 106.5 FM market ya papempam nsem kotokuo nsentwerefo na wo mo ne
kwankyerɛfo a wɔda posi sadom na no tituru ɛba wɔn nkuta hodie mu a ɛfɛ sɛ public affairs wɔba pa ACP Grace Ansankrofi edi nkɔmɔ no ɛno yɛ fidua mu hɔ ya na dodo na ɛkan statement ma memfa nwura nsɛm foforo mu na ɛno nso yɛ abɔnefo sɛm koro na mu wamaase ɛwɔ kwada so municipality asantemantam mu ɛhɔ na akorɔmfo bi atwe wɔn mu ti a gye wɔn ma nhu sɛ wɔba ekodwa wɔsɛn ne baage na bi a wodi nkɔmɔ wo meba aburo no mihia baage dodo sei ana nema sei na meba bɛfa sika no kora bɔmabɔ so me de brɛw ɛne enni gyina na wɔnom afanyansa kwan ade no so tew wɔ magye ne baage agye ne nneɛma ɛwɔ ne ho nyinaa na ɛno ɛna bɛba ne saa no bɛwie na mma no nso posasaache wɔ mo nti ɛba sɛ wɔbɛkɔdwa kora branka wɔ so ɔde sim no na wabɔ ne tu apata ɛnte saa nso agye sɛ wɔpɛ obi ɛma ne kokogya no ɛno ɛna yɛnsa ntwerɛni bɔ abedu ɛne dom bi di nkɔmɔ a deɛ na n'ani sɛ mu bi a wahunu bi pɛn na wate bi pɛn ɛne ne kasa no wɔkyɛ sɛ saafoɔ no wɔn de motorbike na ɛbɔkorɔ no wobɛhu sɛ wɔn te so mmienu ayɛ asɛ obi faadeɛ fam baage sɛnwo akwa no wɔde kɔ wɔn gyegye agye ɛma ekodwa no wɔn sika no wɔn baage ɛna afei mobile phone nyinaa ɛde ka ho na ɛnyɛ ko ɛnyɛ no atoato aso a ama mma na ekodwa no koraa dodo na ho bua abɔ wɔn deɛ ɔne mobile money koraa na ɛwɔ sɛ ɔkɔkɔ register bie na wɔde ato so ansa na wɔkɔkɔduru a wakɔ akɔyi na ɛno nso koraa san yɛ dadwene foforɔ na bra wɔne ba bedu di nkɔmɔ no yɛnsa ntwerɛfo a wɔn ni wɔ baabia atwi bi wo de yɛntie bi mra no pay no pay kura be 5:30 ya ɛhɔ na ti ye kɔya na tese akrɔmfo a ɔmo yusu moto 2 moto ba ko bia nipa mienu na te so na woman bi ne ɔba bi gina ɔmo peka akɔ market ɔmo tɔn bayre wɔ race course nkɔfo ni si a ɔmo de langa ɛsan ɔmo kyenkyena ɔmo fo bag mra ɔmo de sikan brantan kɛseɛ ni bi nipa 4 two samami we two sagel no the one again no to ne bag mu a wo mu na kiki na godwane na maame no so wo mu de gu no so fast ye ho wo ne nye izo afi na manfo dwane ani mu nhye da entity bia itina ye manko anti ya se ye tie na ye nyina ba na so wo magigi wo mu ho no makra ati na moto so ko na de si ye no Oman probi ase ema no omo to omo bag ne ma omo no dwane omo kodwa nti omo phone no omo sika bibia wo maame na omo no kra de ono ton bayre o race course se eyade a ekoso wa ha pa enu ti na say last 2 weeks as say year press wa ha senka Roma dan yesi wo over 40 years omo nya hwi wo a yakotwa asase no fofra mo ena say Dr. China no ti henti no wo te ha no omo problem ena wo call na ho senka na mfa sa dan ne ma no na nka omfa nye police station na nka emma sa na omo nyina tuntwa na no wo hema na ne atiame hene na nam so omo no ye Roma fo no wo kan na ye bibie wo ho ya bo wo mabo yesem a mutu 90 for mine because the air corner ano din first no crowd no mu begina ekwan ni fifi but say there wo matwa ye okro no station no wo ma dan ho na station wo na ye kro no eti no ho na say wo mu de kro no na ba first no crowd na wo mu kugina kwan ni fifi because na first no amanfo ko nzoma ne ade na kofa ka they say crowd wo mu ntwen wo mu kwan ni they say wo mu de atwa ye fie nti wo hene say ama ha ne tena aye hu papa weye die si pe ena de na nani tuemu no wo boso e de akire nsentro ni ba bedu ye kase ye bokro ya so ena ekopie se ho wo so wo mu hia police post na babia e won wo mu nyaaya anka romanfo danda da bia wo ho wo mu mfa ma won ena eho ade nenso nanane na pamfo nyina wo mu romanfo ene se wo makosi dan foforo wa asase foforo so kura no wo mu sedda wo mu ti ase enyeyi eho no wo bekoso ade ama mo mere na won makobo adoma hye wo ma eho ahirawo ene ade ewo ho ena ate se de nanisem wo bo ho ama ne ede kire ende akoromfo ede ye wo mo afi ma memfa nkwa amano ne Brazil mamu ena medoko Brazil wo mo social security minister wa trokrata tenten se wa resign wo je adwuma no na we no eye enabe se enkono mu ena wo trokrata ede koye ni nyina ye papa nsem bia wo mo keka fa ne ho se ye Ghana ha yanka ebetwe na bo so wa resign pa de edin so obeka se wa resign nanso wonu se wo mo de prayer ne kata se bi abankyere no eno achi nso kura no wonu mo se 1.1 billion sika America dollars afa ne nsase enti Federal Police allege na wonu mo kan we no National Security na fe Social Institute wo mo ena ebo so no wo mo kyese de akukọ no nyina no papa no so wa resign a eni kwan so wo mo jaja no na wakase waje adwuma ntie so wo de waje a wonko
wɔmfa ne ho nkonkodi ɛwɔ sɛ wɔn kɔ so ahwehwɛ ne nsɛmu na wɔn ho sɛ deɛ yɛde bɔ no kwadu no nokore bi wom anaa sɛ sɛn ɛnɛteɛ Carlos Lupi ɛne ne din na pɛni ɛnyɛ bere a yɛkasa yi a ɛna ɔba bɛyɛ pɛni wadi akyɛ na emu no wɔn de saa prɔyɛ ne kɛtɛasehyɛ ho ade no amankyere no a ɛna Lupi wɔkɔkɔ twerɛ ɛwɔ X hɔ sɛ edu baabi a yɛka ne pefe Ghanafoɔ ne bu wɔn mo bɛ sɛ ne mo antim wo a ɛtete wɔn ntoma ɛne nti wɔno nso hwɛ adwuma a wabɔ ne sɛ de wasi asom ne man emfie pii ni yɛ aka kumaa bi wɔbɛkɔ na homegiem ɛwɔ sɛ wɔde ne din pa ɛkɔ no wayɛ saa apɔ ne din ho hia no ne sɛ ho nti wɔmma wɔn mo ɛnyɛ ne din ho fi nti saa na ɛteɛ de apadanka bɛdenka wɔyɛ sɛ wɔsom man no na mmom sɛ wɔn mo mpene so sɛ wɔbɛsom man no a ɛnɛ wɔde n'adwuma ɛde ato hɔ na ɛbaa ne saa ɛna ɛsɛ Brazil wɔn de search warrant asim titiri ne polisifoɔ no wɔn mo aboboa no ahwɛ sɛ wɔn mo hwehwɛm baabi an account wɔ ne momo number ɛne bibia mpo wɔn kankyema bi a wɔbɔ na akɔnhoma kora wɔn nkɔnkɔhwɛ akɔnhoma dodo a yɛ ana wɔbɔ na efe wɔn hwɛ na katua na wɔgye na sɛ obi nso ama ne bibi panya saafoɔ no nso nyinaa ɛmɛkyerɛ wɔn mo hwɛ wɔ nyinaa no wɔn de wɔn nsa ato ne japadeɛ so afe ne kai ahodo a na wɔyusu saa na mpempena ne a wɔwɔ ɛne sikabɔtene bɛɛ sɛ 200,000 American choppable dollars ne nyinaa wɔn de wɔn nsa ato so a wɔn gu so a ɛyɛ ne nsɛmu nhwehwɛ mu 2018 mu ekosi 2019 sei wɔn ɛbɔ no kwadu ɛnom ne ɛho ade na mɛyɛ nyina no so ne yɛmfa kaseɛ no nsi na memra wɔn nkyɛn ɛwɔ baabi awo a wɔhwɛ yɛn di firi wɔnom ɛwɔ social media hɔ no kan ho wadwenkyerɛ mmaayɛ atobra na menkenkan ma wo na ɛkɔ amoabo aten wɔn deɛ abere bia wɔde abrekuma central ɛdeɛ na ɛba no wɔsɛ fantastic Saturday afternoon news is loud and clear inside Dansoman asɔre dan ho yɛmamamo special greetings to Commander Prince Obeng Greater Accra Regional Organizer Edema NPP and still maintain ono ediaba afi Rahim Rankin was great Apam God is great is on with the great news no correct news ni the great pa babia wo bia kosoa na hweye se tanto bamni wono no was we dodo na ne say breastfeeding. I'm enjoying the news Mahama beye wakan we malam na wasan so de abo ano na odene ho Imakus was Sompa FM emakatuapa o ye true and they were hunu no pa na wonuma eguso a ede ba mo nyina mema mo ammo monkoso a na montie Sompa hwe Sompa titru night camp for no mo ebodu mienu a na mo so mo data ma mo nya hwe ene se ya kan wie no kura no ko wiase nyina pakase no so Sompa 106.5 FM Facebook wo ho kwahwe bi kenkan bi tie bi na fe sanhye na afoforo nso enya bi eba ne sa ye ne mo nyina ene trend boom ene ye kan che se fe de trompa no Sompa no trendi o na trendi a trendenden ewie mamo ha ama amoni tie ma weremfi se ensem a yeto ede bre wo no Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama waduru Gabon mamu na wɔkɔ akɔboa na Gabon mampani a wɔn ayi no waso akɔfona mu na fe wasuaye saada ɛna posi sadom no de wɔne amansan di nkuta ho ɛde atoso abɔyɛ nso sɛ wohu sɛ wobi gyinagyina baabi wonhyɛ den nim no na ne su sɛ da wayɛ ne ho sɛ yɛ basabasa wɔnyɛ basa koraa no wotimiti na no to na nso wɔntɔ adeɛ no wɔhwɛ baabi a entemtia posifo na so na ebia na abɔnefo sɛm bi ɛbɔ ne trim Sompa 106.5 FM enkran na ɛwɔ dɔme Watermelon Street a ebinim frɛ no High Street hɔ no ɛhɔ ne yebutuo na mmom ensemi ɛfa yiko 100.9 Kumasi Santimantam mu Sompa 93.1 ɛwɔ Kumasi ehwa adabraka ɛhɔ na 21st Clinic wɔ ne Timber Market nkyɛn hɔ ɛsan so fa Sompa 98.9 Night Market Alaji be kwa na aburo sanum esunwane bono ahenkuro eno achi doma 101.3 mani mapa asase paso ehwo so efa ho sana Sompa 106.1 techimai bono east ahenkuro efa ho sana Sompa 90.7 Saradonko Plaza Nkransa ehwo so efa ho ema mansan nyina efa bi 101.1 Sompa takwa ote yenka ho ena 103.3 takura de Sompa eno nso etwa edigu yi
French for enya bi tie France Paris abrochimamu adamfopa radio wonom nso efa ensemi Leicester Ghana Limited womo na ya toothpaste and toothbrush awie womo kan ye ho ene ne se ye begina mu a ya na no nyina no ye de twi yense ye no mu da ho na yetime de nsem no ebre wo 21st clinic the sciatica expert Dr. Blessed Foster Nedom womo gusu bo aduma enemi scan test ahodo nyina wono yo na awia ya sama highly efficacious medication womo na ye hwehwemu hunu yade e friend se sciatica no abra na World Health Organization kura hunu ye ene nti yade bi eto hono kan ho na fakọ na kwaje adura ebetu ase ukọ na ye yemkuro edrom be yama no haxa capsules na mixture e ka ho ende e friend ulcer tamfo enti se ulcer wo so a eno ani adura obenonnom wonim finhye du mienu anko ho o ma akura no fo te se adepamo ana wafo afura ene enye mmawo wonu maka die nyina timi fa ne se brato Electroland Ghana wo moto electronics ahodo nyina bi de plug ma light a etimi ye adwuma ye nipa ntimi nyo no wo mo ene tonton enkura bata ne bi won kran Kumase Takura de Cape Coast Mankasim Sunwane ene wo mo bie foforo kura e o backsodden chen ho eno eye techiman ahenkuro eye Bono East Nana Kojo Jesi Company Limited ekoba Jesi sempremo adansi ho niema pa wone na eton na eba adansi ho niema dia wiase nyina wono nko na ato adansi ho niema dia wodo enti wote ho atwan den na ekura wo bia fakọ ne nchen na kwaje niema odi besi dan na watimi awie tantra herana bato no so ofira chimote ekwa na wahwe oni fansa na bedu 21st clinic no wono mo ho ebo adwuma awie wo mo na kan yen ho a obrempon na kwaku kese wobetena akire echinchima afidie no funuma na systematic press ye ma ye ko Facebook social media handles no tune in ni ba bia unya yen ebia na ye decoder no so ehon so ye wo ho ba bia FMs no wo na ye wura Prince Atabo atenso sanse no ma triple A man eja pia Apam Dadaa mebegina abefo ni nyina na mu na mebe edema wo ye ko yenko yu enwom papa ya ekasa ede kire wo kra bia ye de to so e wo Sompa 106.5 FM